Wogye di sɛ deɛ nti na all of a sudden yɛaba abɛdu baabi yɛadu yi? Kofi, deɛ ɛkɔ so no sɛ obi nyɛ n'adwuma yie. Deɛ ɛkɔ so nyinaa sɛ obi nyɛ n'adwuma yie. Wɔn sɛ nkate yɛ wɔn nkate papa wɔ hɔ o, but nkate bɔde baako ti mɛfram na asɛ biribiara. Wɔwe nkateɛ 100 baako bɛfram sɛ nyɛ a wobɛporo ne nyinaa yɛ dɛn ato agu. Bible koraa sɛ wo nsa baako ato sisi yɛ twa twene. Eti adi ti sɛ nipa baako pere ɛwɔ finance hɔ na ɔbɛgu saa aban wei a akɔ no a nipa dɔ aban wei anim ase a wɔbɛtumi sacrifice no ɛnyini mfiri hɔ. We have the man, we have the man, we have the man no ɛni. Eti nipa baako pɔ no nko na ɛmɛ no wɔ NPP ma yɛ sɛ finance biribi a ɔno nko na ɔbɛtumi ayɛ ama na ayɛ yie ana. Kofi ɔbɛfo odi ya o. Sɛ fine, party kakra bɛ da hɔ na yɛwɔ akukudamfoɔ bi a wɔn bɛtumi ayɛ na nipa bi bu apayɛ ɛne nipa bi interest nti ɛsɛ sɛ nipa no nko ana se wɔnyɛ na ade no nko yɛ. Kofi, ɛdi tuo no ma yɛ ɛyɛ metɔn ɔkaa si na mmea mehwɛ mi mpɔ dudu a metua yɛ price ɛba ho na yɛ sɛ kame gye mɛte so na manya sika no mɛsɛ menye ɛna me business ne drop saa sɛbi nkɔkɔtɔ kɛtɛ so a sɛbi ti menye adwuma no ho kakra sɛ adwuma yi kɔ fam. Kofi, wei deɛ wode ma me, wode pɔt sɛ nsa wei de bɛtumi ayɛ paa o, bɛtumi ayɛ paa o. Wobɛtumi ayɛ. Ah, Kofi, ka bɛtumi ayɛ dodo. Masi. Kofi, hwɛ. Wobɛtumi ayɛ. Hwɛ, hwɛ, yɛ car dealers no kora bɔ deɛ ɛsɛ kɔm tumi pɛ abasobɔ deɛ de ma yɛ paa o. Ɔsɛ de bia ka kyerɛ sɛ obi import one car ba ne so mfasoɔ de sɛ sɛbi abɛ watua duty ɛde ama Ghana government, wowie a from Kumasi to ayi, from Tema to ayi Kumasi koraa no, wobɛtwa toll booth bɛyɛ three or four. Aban enya sika. Woba na tɔn kaa no ma obi a, first thing DVLA wakɔla nsa aban enya sika yie bi bɛtwa road bed na adeɛ mfa so kɛseɛ wɔ so koraa mpo yɛ fuel. Sɛ wotɔ obi nipa kɔ tɔ 1 gallon of fuel bi a, aban tax yɛ dɛ ɛda so. Bebree. Ɛdi sɛ sɛ wogu kaa adwuma a, Kofi, tiɛ tiɛ ni yie o, aha ne point no. Ti sɛ ɛyɛ wadwene mitumi kasa yɛ bɔ apayɛ baasa ɛyɛ etirimpo bi na wabɔ sɛ bi a wogu kaa adwuma a, sɛ wogu no wie a, ofuo no a wode ba no wobɛtɔn ama henfoɔ? Bɛtɔn ama henfoɔ? That is the Question biggest bi.